Ow, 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 ow. Ow, bakufwe, menkwa, maye mobo. Obaton bi Anthony mo. Me mama de de yo. Ohia mo bra me breya. Ya na wonti asio. Ow. Anuanom se ka se yedi adwen da chi a. Ye behwe asofra wo. Mayenye kom na yenti Mafutusɛm. Nananom eka asem bi se ɔwansane Kwagyan nsoroboa na anya wona ayie na woabɔ kuntunkuni mi Wofa ho ben ɔwansane ye asaseboa na kyerɛ se woni ataban na watu anase ontimi amfudua se opuro no eno nti se nsoroboa anya wona ayie a abo wansane wonfa ho nanso konkonsa ene kowanti eti saa wo wiase abrabo ya yewo mi yewo nkrofo bi wo ha ensama emfa omo ho ana wo di akire ehwiehwia edi si wona no se twapia ekan yayaya wo kan wo ho nsama na enya asem ketewa wo didi wasia kosi se wo be sai abusua wo didi nkrofo se ekan nkrofo ho nsam se na ebe ya enamfofo emu bete ne adofo emu abete adofo e wo se ehu se Yesu Kristo nya maye die ebenya sa nkrofo no bi ewo yentam na se eba sa ade na wo se woye e wo se botaya e de si ani so eno na ye ma ya adwen ekoso na mom eni kwa se ye tietie nkrofo ensam a obeka ade abu ye bam asa e botaya de ni esisu no e be yira e wo se abibia no ye stay focus sani abroni e kan no na afa ye ma ya adwen ekọ nya ye no so chense e betie nkrofo ensam keka wo ka ade twitwa ye nanti unim bra na wo bra no sa nkrofo e hu omo na mom no se nyankopon hyirawo na wo ye yi a wo bo hu se sa nkrofo aba wo ka wo ho ensem wone e de se wudi enuanom e wo se ehu se sa nkrofo e wo yentam na mom ye ma ya adwen ensi na ye so ma woni ka awade ho na obema wa koma pe Mafutusɛm.